yogurt sɛnea yɛsi yɛ fresh yogurt. Bees making sɛnea yɛsi yɛ ahweneɛ de to yɛn nsa ne yɛsisi fɛfɛɛfɛ. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, Parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afei so yɛbɛsan so akyerɛkyerɛ 3D epoxy, biodigester. Saa nsa no dwuma wei nyinaa no yɛde nam yɛnu pɛ esi hɔ na yɛakyerɛkyerɛ. Wei eye Kumawu TV for ana ahyɛda akɔfa a teacher for a ɔma ben ɛwɔ nimdeɛ ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba ɔbra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ anase yɛde 300 Ghana cedis pɛ ebesua saa nneɛma wei nyinaa ɛde na mienu pɛ na ɛyɛ. Baby ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye bakuma ase eye ahodwo Atenga Junction baby Kumawu TV wona se ofra chiri na eba accommodation baby obeda no eye free jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 etibusumi atosu mienu hida atosu aduonu mienu ene aduonu miensa enum ana ye saa jumade eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye saa jumade we obi bia timi baby. Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawu TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Akyerɛkyerɛ ensa no nyuma bi te sɛ fresh yogurt. Sɛnea esi ye fresh yogurt. Bees making. Sɛnea esi ye ahweneɛ de to yɛn nsa ne yɛsisi fɛfɛɛfɛ. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, Parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afei so yɛbɛsan so akyerɛkyerɛ 3D epoxy, biodigester. Sansa no dwuma wei nyinaa no yɛde nam yɛnu pɛ esi hɔ na yɛakyerɛkyerɛw. Wei eye Kumawu TV for ana ahyɛda akɔfa a teacher for a ɔma ben ɛwɔ nimdeɛ ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba ɔbra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ anase yɛde 300 Ghana cedis pɛ ebesua saa nneɛma wei nyinaa ɛde nam yɛnu pɛ na ɛyɛ baabi a ofiri bia no wobetimi aba bi yɛn nyinaa yɛ bakuma ase ɛyɛ ahodwo Atenga Junction baabi a Kumawu TV wona sɛ wofra chiri na eba accommodation baabi a obeda no ɛyɛ free jumade eba so 22nd and 23rd February 2020 etibusumi atosu mienu hida atosu aduonu mienu ene aduonu miensa enum ana ye saa jumade ɛyɛ memenda ene kwasiada ene ye asi ho sɛ ye saa jumade we obi bia timi baby sɛ wo ye lawyer ni sɛ wo ye fitani sɛ wo ye okuani adwuma bia wo ye bia bra ne besua nsa no dwuma so ka ho eno ti fa number na egu screen so no ne frɛ yɛn sesi a frɛ yɛn wɔ 0200 603 602 frɛ 0543 596070 frɛ yɛn sesi a na register wudin ɛyɛ Kumawood Training Institute ɔse nsa no dwuma ahemfie afei na yɛn so yɛte asimu ɛbɛyɛ job training Kumawood Training Institute ɛyɛ Kumawu TV for at the job training Ghana for nyina yɛde enamienu esi hɔ akyerɛkyerɛ ensa no nyuma bi te sɛ fresh yogurt sɛnea esi ye fresh yogurt bees making sɛnea esi ye ahweneɛ de to yɛn nsa ne yɛsisi fɛfɛɛfɛ liquid soap shower gel floor cleaner Parazone ice cream banana and strawberry ice cream afei so yɛbɛsan so
akyerɛkyerɛ 3D epoxy biodigester saa nsa no dwuma wei nyinaa no yɛde nam yɛnu pɛ esi hɔ na yɛakyerɛkyerɛ wei eye Kumawu TV for ana ahyɛda akɔfa a teacher for a ɔma ben ɛwɔ nimdeɛ ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ ana sɛ yɛde 300 Ghana cedis pɛ ebesua saa nneɛma wei nyinaa ɛde nam yɛnu pɛ na ɛyɛ baby a ofri bia no obetimi ababi ye nyina ye bakuma ase eye ahodwo atenga junction baby a Kumawu TV wona se ofra chiri na eba accommodation baby a obeda no eye free Jumadi eba so 22nd and 23rd February 2020 etibusumi atosu mienu hida atosu aduonu mienu ene aduonu miensa enum ana ye sa Jumadi eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho se ye sa Jumadi we obi bia timi baby Job training. Kumawu Training Institute. Aye Kumawu TV for at the job training. Ebre Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Akyerɛkyerɛ ensa no nyuma bi te sɛ fresh yogurt. Sɛnea esi ye fresh yogurt. Bees making. Sɛnea esi ye ahweneɛ de to yensa ne yesisi fɛfɛɛfɛ. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afei so ye bɛsan so akyerɛkyerɛ 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina so ye ne mo ahia Kumawu Training Institute and our Nikuswa wo hwe ye boa akyerɛ won sa no dwuma papa se ne sifa 3D epoxy ye biodigester liquid soap shower gel floor cleaner and also person osua niema wo do bebre na Kumawu TV ye kyerɛ ye boa ama wanya ensa no dwuma papa aye dane de nyina me ne Mr. Bernard ehia ne atwetwe Benjamin ehia ne atwetwe enkomo Mr. Benjamin alright man and Mr. Bernard dia kamanum science me from Mr. Bernard Mr. Benjamin apom nyame adom na so nyame adom do ba de ase mami mpisa Kumawu TV ye the training institute di ba abenye wia ne sa adura ne memene da we ye na sa adwumadi baso na de na obeka kyerɛ ahwefo nyina yo de dikan ye kyerɛ ahwefo ne yetiefo na Kumawu TV de yesi ye de ne panko na ebre yahwefo ne yetiefo dwumadie ne mpomponso no adurawie yabɔ ho dawura ba yebosome mienu nie na yesi ye boa ama oman no wensom no na ina yaboa ama ina no yaka asiani nyina ne se obi entumi emmoa wa anase obi nipa ba ku ntimi emfa bibi so de batu botum gise ye nina oman ne na eboa me ka kozi se aban no eye na fam de ebia ofie susu obi susu oboa wo susu ankasa na wo te yenka wo hwe esabire no wo susu de na sesa wo ye ede boa wa brabo adwuma no wo ye bi wunya sika atu botum sika na eson na adwuma na wo ye kora no adwuma no opon anasa opon wadwuma ko adwuma na ba fie ade na wotama aka na wode ye na Kumawu se ye mawo anigye na wani ade ye ho no wasere no na ye di sika egu botom nyina ansa ye di dwuma adwuma die bia baso na se adwuma umfa mene tenten unkosua anya bosome enya afe na ye adwuma a utimi di
ebi ye 30 minutes na de asua ebi ye 1 hour na de asua 15 minutes na de asua ye ni nyina no e kabo medical kase bro na nso so enipa enya nhuni ebi ahu se dwumadie ne koso na nso so odwene se na we de mede ne masua ena ye tisi monten so ekodwom ekobisabisa adofo ni bi adwenkyere efesa dwumadie hu ebi mo se eye na mbra na mboa ema amanfo maba wa asiso ni nyansa na dwuma na obi asem bi se obi sai ne se onu ni tiewu suku yi amanfo ko yi wan kopi wan ko suku yi bi na ode na mienu pe eba besua saade we obeye dan hu yo yampa question bebre na busa no na dwumadie ne sade na migusu na meka no enye se wako school da se wonko school da wo de wo wontra classroom da kura na so de ya wo wa na wo so uti dwom na wo de wo ton no ma ya wo wa na wo ye family na sa wo do wafu a dwumadie we emfa wo no school akọ ni school an koye ade ne ye be kire no ye se ye be kire ade nye se book na de be kire ade ye de ensa na eye adwuma no ena ye muboso te sa no ma bi wo no ma ade wo no ma ye 15 minutes na de ye liquid soap ye mfa liquid soap no ne shower gel na nya example liquid soap ye be liquid soap ye be shower gel ye be floor cleaner ye be parazons anu ma be se fo amaka bomu no ye wo ye kura mi 30 minutes kura no wadi wa ye awie sa no ma na maka bomu no etisa de wo ka banku dwumadie ni nyina ne se na ye ka se dwumadie ni nyina ne se akwase wo hu se ya ka banku ni abobo asi wo no mo wu se banku no nie wo hu na buro se aburo ene de banku kwa ba ne fa so ye ka banku ye no na kuma wu se bra ne ye nkyerɛw we obi se unim masa na teacher ni be jan ye 2s 3s plus to the power say ya utwa wadwumi o ba unim na ni so dia kan ya solve na so sawati ase enoma ne ye be ye na ye noma etwa ye ho ahia liquid soap no ma nya sa fe na ye ko fan ba bi ye noma eton no dwom ya wo ko dwom a wo ye oba na ko dwom ahu bi wo ye ba ma wo hu bi da ba unim ade kura de ye wo sa de we kura na we de na de ye onso na matimi hu no bibi no obi to ade kura ba unim de de ye wo de koye diska bre no ye no na ye se bra ne ye nkyere no ma ne ye ba ye ni na ye dwom a ye titi ai o ma mo dwom na me ye ma ni jisa mo so mo ko dwom ne e ma no mo dwom no o mo mra obo no kura ni obo okura obi to ade no wo ne nkyɛ obi ba betokɔ enso onim de ye de ye obi sinka ye wonsa no dwuma nka nye no se ye bayire egugu ye nkyɛn pro na nso ye o se wonsa no dwuma nka bayire wa to agu ba bi na kyese na sese kwa wo ye enye se obeto agu kura o se o to agu dwuma de tie ne se wo to agu na dwuma no ye se o ma ye ntinam kuma wudi se emfa dwuma ba ko mo bra wo ma mi te sa ho be kyerɛw wudi adwuma ba ko na ebo bra edwom na atide bi abayire na wo ton bayire se ye ukodwom na ne yanto bayire a wo ba fi ade be na wo di bedidi anu ni asem no ene bayire tim bebu ade bi eto ye na ese so o man mu na dwom no ma de nti e ko dwom ni ye se nam ko dwom na ye manigi pa obi ton bode timi bebu na bode me kro me ma fikyire me fie be a metekora bode ho no mo se bode ne ba na se bebu me ma kro ma meto bode bayire bebu a me bayire na me be kro ba beto de ene mo first ne kra mo ba ene mo unza mo abu pa entide no bi company aje se na se ye nto ade odwom okwa ye bayire guo ye mo kra ye nto mayi bode ye nto ade ne seasons ade ne bebu a obi nto obi an de no bi kan se me de pa driver ni bo se na ne yire no amo na first na mo ne ye to sam ene ono okra ye nto ba wono a wase wo hu de ntia ye nto ni nyina ne se no man no mu na mu ade se nto ene mu abebu ama ne bo ayefo ene nuane aba oman ni mu enti obi atobi sinifie a obede no wasan beto de na ono na bonte no ni be ko school anu obi ama no ye no ne ye pese cho se ye no ede ha obebra wo sika sam ho no bra ne besua bibi kan we no ekofoma no de we na peja ho enti unja wadwuma ne ye unya wadwuma no ese se unya adwuma be mienu wanya kra mienu miensa de ese se unya wakoton no mo odwomi ka ebo 5 6 wakofie die na wakofie wokoye ukodidi wada akota tv wo sa ye ebi 2 o'clock obi ko ho ye adwuma 2 hours me bo na okofie obi obehwe tv sa na ese kuma wood wahwe ya wani age no ye se de bia yesa wo hwe ye ba ye pese ma wadwuma na wo fie no wo tv no kwa na hwe ne a liquid soap no wo ho okra timi de tena na unu eye ade ketua bi o sesie izem me kasa me bobo no man kwa na ma kire obi ofie ko betima bi sesie eye nimdie ade ketua bi ye ne ne se bra ne mfa nkire wo na mabontu se ye yogurt abasi fresh yogurt ya manfo ye wo na mabonte na abob be se 8 as 9 abo 8 on 8 to 9
kwa bontene ko stations ahodo car stations ne other station we say abobo ya o mabo ayesi su container light bo wanwom bo fresh yogurt ukoto aboto na nketengete ya fom ya de omton ye ton he say 5 cd bottle na nketengete ya wo no say sika na wo betumi esu be 50 Ghana so de emfa 100 Ghana ana 200 Ghana e de ye nyamfa so bebrebe ba nipa no uko na akoto na wudi a wudi ye no oyi na nioma be na ode ye yeso obusa ho won kire wono no won koma nka je say krachi mbasa adi ome won kire wo da obi cry obusani no be kire won kire won kire me fresh yogurt say ye kire wa wo ba na say kire wa say enimu kura no ne ye kire wo kura say de acha na 1000 na 500 de bia me ka za sem we fresh yogurt enkwan fresh yogurt is ka kese because me mama kire ma won konko yi because enne nkonya onsa no adwuma wo de 200 so wo betimi de 300 na 200 aye fresh yogurt akonya mfa so be 1000 ni akire o the fresh yogurt trace ya bontena ya manfo kono mo to na wutobi na wudi na nkura no edi ya kasa fresh yogurt so ahodi no bi wom dano minisa ya dikan aka na fidie so ya da dano bra be sa ma wo eno ma fresh yogurt ye woni padua ni kanka na ma no obi amra wo ya wudi na wo ton no emfa so die bebere so esa wo ho ma wo enti fresh yogurt wo ti fie wo so wo dwom ton ba yire ye nto wo betima fresh yogurt ama akọ dwom kura na si wonche dwomfo no beto ama bo man tamo ba bi atenanyumra kọ ye no ye fresh yogurt ngu fridge wo de pekoma fresh yogurt ye mfa ngu te di freezer ma na chere na sa yi fresh yogurt ye ma na nya brog ye chere no wo ye kura na de go na de brog wo to brog kura keep ni bi gusu a eye nwina no ano no ente ye adwuma wo nse sika o na wo fe sika kese so na ma me wakoye ente wo ti dwom na wo se madwuma me no ma ye nto na wo ba fie no ma ni mu ye de o ma ne de se nipa dɔɔso no saa na ɛkɔ ɛna sɛ ne nipa so enuane me te sɛ de me ka ba ire ba no ne bɔde ba na no ma ba no wo de na ade wakɔtɔ na kurase ade ba no obi si na fiche wo ma metɔ wo de me pa tɔ wate ase enti mo mra dwuma de wei seconds etimi de chom se fresh yogurt ye de be tete mi se aye nim di ade kitua bi o eno ma bi ne keka bom na ye fresh ate sɛ de wo me se wo ka banku na wo hono mo de wo de mo de na gunsuom me se hono wa hono fasi so num emu ye dina fanchiri tum emu ye dina adi so ogum liquid soap ni fresh yogurt na sa na no ma edi gum man timi eye soap na edi dwale ye di epepa form ye de wo horo ye nsa ye de pa zo na wo ba me a kire se ade we na to di gusa ade we ma be ye say fresh yogurt na ade we ni no ka boma eye normal ye wo dwom ye ni do ni normal wo dwom monti ye so ma bobi kura ene keka bom die sa ade no na type of need ben type of ade ben type of normal ben ingredient ene boni be kan say ingredient no die ingredient yes and na me da pass ye mo ko dwom yes Sunday we ye be ya Saturday we ye say aka be say 4 days me ba say na Tuesday Wednesday Thursday Friday no mo free chire ba no because obu ono ma obi no ma free ya mfre bi no free bogo so takwa pristia ni very just man for kwan wa nkranza borega boko apa east apa west home na mo ba mo kwan wa sa no anopa no mo beba because anopa no Saturday na anopa no ba 8 ata na ni acha ase nti obu ono ma o de no kwan wa pa no o ntimi fa 2 hours na 3 hours medu nti ono no Friday anwumre sa me no aba wo ba beda ye se ebe ma ba bia da kama ye kan na anya se wo ba beda kra ba bia ma wo de wo do beba bi ni behunu ye di kan ka obi frɛ no se wone ne yere ye se wo no partner na eba executive room a wo no e se de wo ko che se te ni se wo ba wani beje wo kra res kan de be kan ya ho cause ba bia de wo koda ani baby ahwa ye ye training ni no ma ekoso na ye wi asa ma handout ye be sama certificate na sa boarding krata chese wa ba besu yes ka ji na 300 Ghana me pa chombo nti o ma mu ko dwomu no nne na me de se dwomu no nti na ye ko dwomu edwomfo se wa ko school da unko school da bra we nya board so ade kire ena nya projector da bi adwuma de wo ye enye projector obo no ma wako training ni bi okọ e di projector na ekoto down na kire e di blackboard na we yan kwotro yese le kusu open ye normal ye di ye no ye di adwo na ekosu na kaboma na onya kwabena ye no ye di bi aba be kabom ye na ye kan bo wi a wo kan bi abom udi bi ko fie o de Augustina law no akika wa kan bom me bato ati ase enti no ma na kan bi abom wo de wonsa de yesa wo de wonsa eye bi no wo de wonsa eye bi yesa wo de woni hwe no wo de woni hwe me bato ati ase edu be ko fie no na bibia wo ho no ntinye se wa ko school da wo ye teacher ni se na ofiti bi
de nia ne se ye kasa a wote no wani hu ade no ano no ya friend now do adwentre aba efa Kumawu Training Institute jumedie afeyin so wa asembisa bi ebisa mpanyimfo ya na wa friend na wa bisa ye mpanyine ibi na wetimi ayiwa ne ye ba bie fun na to ama won so a wotibie no wetimi ede wa adwentre aba Mr. Benjamin enti jumade ndie ebre na adura wie ebre na so bees making account ye no na me ba so enso so na makeups enso so account yeah mini aba tie nse ye nanim no me kwa me ba eja be ye bia fe fa mafono kakra he se ete na ni na ne se good de tie ne se nye makeups bia ni makeups o na nye bees bia ni bees nti Kumawu de ka se e man be dia dance se obitimi koye makeups o ho obeba fie no ohwa ahwema no no ozu otim bisa no say yeminie mesi obi ko ye makers bo ka be 300 500 oba fi o sa ba hu na tugu ye tenisa de de tetentoma na de kan buti aho ni bi na de aye no ba cho ati ase enya nkwan che makers bia se bra se wan fa anya adwuma wan kasa kwa because who pay so ko makers a wa dan fo kra wo ya ma na ofiti ono do abo ayikitom no ye wa anyu ko ba ju ba 100 na 50 Ghana na fatran de besu anwuma ahodo be se nkono a enya san keto a 50 cedis na ye kan yen hye so se eye one day thing eye one day pe na wo pie no program no ba we usua na be ya de wo wan kasa won san no o kwa no so watete wa de na chese so what esi ma wo kwa na anti makeups and ne makeups aba and oba bia nipa de se nyame o se bible no ko se uyi Kristo sumpa firo no ma ahunidie no nipa ho no ma yes and nipa ho no ma se usiesie ho ba bia wo te environment a ni na oba Kumawu de be sa kire wo cause nipa ato no ma se wo benyina chakura mpa a wa ahunidie ka ho se usiesie ho ye okura ho ye ya wie ni asa de bees aka ho oba wo be kwa aware ukunu ebunu ze bees nti binumu ekunu jani from nchen ma mi bo bees wa se me de mempe be ma nso pe bees enti obakọ ashafo enhye ne so emma ye se a station line ofra asama wo be kan no na chese wetimi aka ama yati enye agudie ena ye de ofrepe asem bi a ofese wo ka kire no no webisa ubisa mpanyimfo so obobeyi wa kama zede na me kan bees e bia make bees obi ahwene e toma enne toma tete toma no agu ase na keke good ye tra ya ha ukuru paade no se me de mempe me ya na me obekọ abonten ba to ati ase enti so ye adwuma we brewu he se wo ye sofo wo ya wutie ye wo ye sofo ma me ma wasole mamra wo ya assembly man wo de kuo bia no ana se wo ye ohene wo pese oboa mofra wo pese oboa ebia wasole kura youth no ena adwuma ho ye de nya adwuma nye fa ne bra tua trend bra mo mesu adwuma no wo de beboa obetena kura no wo ya anya bia waboa ma ne sa akona no pato ati ase ahwene ye cho de to yanse bi na dami ni aba yin sei ye de ya mpabo ho no mo ye de ye twen ye de brane ye nkyerɛw enti se watua ma akora no to man tamo no ababi na so aba besua abaye wahu se aba onya adwuma na wo de bia na di mama achi na adwuma woni ntia do obedi ntira adwuma no nti osle enti ade na wo mmoa no na so wo ma na adwuma yes ebia adwuma bi opeso wo peso de konisika no so nyanyan we Kumawu da mouse our opportunity no fa ne bra wo ye sofo de bia me kam se asore so obi be kwa so me na ni ba je kura pam se scan ubo to ntimi kwa asore o ya mo afore ye be ye so bo mo tifie na sofo bo no na de o ma asore o ba asore a che na ehu asore o mu stand problem o wa na se nipa no ha o adwuma ho ye de odi ho ade o ba asore ne de no de be to ko se de no de fa kan pokura ba asore no enso bi obehu no wo de asore wo ma wa hwe ase on hwe ase ni botom na ahwe ase botom nya ntime ya mwa ya nsole ma no ne ya mwa ya mantamo mlante ne me ba no 0200603603 wait me afre now was be bisa Mr. Benjamin now afre now we bisa no be you anu kama pa sans na hye so ye mai so sama opesa okano enye agudi yeda CP ti se de ya ka dwuma de na dura wie ya memenda we ya ene ni kwasi ada 2 days ya se ba bia wo Ghana ha bia no bra beda wo 300 na watua na mu ana de untua o ba beda no free ba bia beda no kwa tumi se sa 300 na ya de ama no kra no na wo da no won se fata because yeah 300 no utumi se sika no de ya che ko ye ayese excursion bia na se ye yibi na wo de amomra me enhie Kumawu
hey nipa bi ate yenka mo hwe yen o ma hu stars ni bi e bi o mo act ni bi o mo tonyom mo mla ma hwe o mo mesi de ni be bi red carpet am obi bia star bi o ba bia ni betwa picture yes be san fa na life amo aba kuma wu tv so enti dwuma de na yes afe no enhia mu no e na che se ye de na ye fa ni die no odom abo odom na ye san fa sika kan ho. Okay, you be a phone no obi e wa so hello. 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 But you didn't baby akase free. Hello. Hello, boss, you didn't baby akase free. Because what But you Kumase Ahojo Atenga Junction. Kumase Ahojo Atenga Junction. Ahojo Atenga Junction. Me try who drew Kumase also pe Ahojo Atenga Junction. Who be draw our friend? Okay, thank you. Okay, boss, yeah, that's it, please, our friend. Hello. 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 Enti ye ka no dwumadie no ebre na so ebre na wie duru eye nyame boa memenda yai wo mu ye ze ne me se aka ba 4 days omo mu fra tire ba na omo be fa omo phone so ma twa mu din wa wunya ntwere wudin wo ba bia na wote ye nka kora nyame ya adoma Saturday bra okay anopa no bebo be se 8 no oduru Kumase aho wo de oduru Wusi o Kumase ba bia wo so wo kwa ahojo ubesi Atenga Junction ubesi o Kumase. Yeah, good evening. Even boss, me pa show dini baby akase free. Me pa show ne taxi driver Bermani out. Me ka sa free suane. Bermani out to meet you. Me pa show mo bi ma je no me de pa na me ta se me hu ba bi kura mo wan kasa na eja yesu ya ba wa ya ba honom na ya me because won tutu ne de kama pa. Joe, Atenga Junction. Atenga Junction pa show. Hello. Hello. Yes, madam. Pacho dini baby akase free. Pacho mkase buapa. Madam Pacho meet you. The pacho na ukuta ye benke take it no be tini bi abakwan na no e bi adana moyem. Me Pacho ukra take it there. Me pacho se 300 cedis na mojuno. Me Pacho I Dana to bad dana no ba our bitia usika kama ya mai. Hello. Hello. When me engine so. Say na ma me ibusai. Say da no eduru ho no ma sika no. Hello. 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 Yes, boss. Me pacho dini baby akase free. You feel me? I'm not talking to because you are taboo now. Sago dem pacho meet you. I'm part of program because so not fine. So Kumase Ahojo Atenga Junction. Kumase. Pacho Ahojo Atenga Junction. Okay. Pacho da CP so. Okay. Nyame ya aduma dwumadie no memenda we sika no wo de onya metuo sika. Hello. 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 Kasefri. You are so your brother could see me. Me too. Hello. Hello, boss. Me pacho meet you. Hello. Hello, Mr. West meet you. When to me engine so I'm from my. Enti da no sika tire ba no yo ba be da no hwe a mo na no eye omo abuku omo twom din ba da no no wo sika be ba so ba sika no aisha se ne ka se mo ba mo no
babone fo betimi abefrem babone fo betimi afenti wo ba na osika kura wo uye bibia wie na ni babone fo abefrem na odi entina ma ye ko wo ha na wo koda kira wo kwan hwefo ahwa ate ye ne ye friend so ni esi ye no de bia me kan se mi se o de se besu fa nya adwuma kura so pesika ufie kura no adwuma wa toka because what the 300 but I just obi be ya mo oje wo sai ya anya kura 2000 price. Benjamin, hello. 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 Benjamin. Obi ya ma akra wanyo kra 2000 plus. Ti so the 300 abesu enwuma be se me nsa na de de bia me so de oba no. Adwuma bia ba ku mienu ni wani je ho. Hello. Good evening. Good evening, boss. We ba show dini baby akase free. Pacho friend chipa na kase freedom. Okay, we ba show me here. Pacho na tell me freedom man, make na beda ho Friday na yumre na. Me pacho wait me abeda ho Friday na yumre. Na Saturday na lopa wait me abedjume day na se. Okay. So ni na 300 na ni na 300. Me pacho na shetera. Okay. Na oda okay. Hello. Hello. Okay. Yo. Hello. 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 Is that your Mama Joe? Yeah, Nia. But you didn't baby akase free. Is that your friend and two months and get a people? Auntie Manzam Pacho meet you. Is that you? Would you make dinner? Come up and present who baby are more than cat. Making I about. So Kuma say I want you. I think I junction I want you. So I say, wait, I want it. Yeah, me down like my dear uncle. Amen. For Mr. Benjamin, overcome or find out where such a phone near the phone in a fax surgery. Enti dwuma die no said ye ka no eya memenda we ye ene ne kwasi ada ma mo kwan wa no ebinum adika na me ya adoma ya da nwumere ya se bra na beda na dwodwo ho ade chi memenda ya toa so o ba sika ese u ba betua fo dwuma die bibia 300 Ghana memenda we usde usi be ofira wo ba bia no omo mu firi sunyan kwa so omu firi brekum ne nkro ne ba sa twini ayiba no wo de osi sofolaya no aho no ma ko sofola station no mo so wo ahodjo trotro je ono mo trotro je ono mo de wo fro trotro na ase ahodjo be si atenga junction ne obusa se wo de wo ko Zero Hotel obi abecho na asa ye number na fa wo de wo be siwa afre yen mo so amu firi so kwa so ne hine northern region ne ada region be security a busasa ahotwe ka we fa wo be siwa atenga junction wo de onya bedu kuma sen so afre ne ni nkomo sa ko be so be hu yen omo mu firi boase kwa so ba western no ene na yi ba no Cape Coast ne takwade ba no mu du amu si Santas run about we si Santas run about a taxi rank ono mo trotro so ono mo wa ben ahojo wo so kwa ahojo wo be si wa tenga junction eya memenda ye ewu ye memenda we ye memenda ene kwasiada memenda ne kwasiada nti oba na ofra obi aba peke no ne wo atwon komo ena se wo hia dwumade e bi aba se ye be ye bi mawo anase ye so betimi afre yen nti nyame ya adoma eya memenda we ye wo mu ye nti yesra ahwefo atiefo ba bia ufira wo ba bia dwumadi nti wo ko school da unko school da se de wuti bia na yesi dwumadi ne bra ani kuma wudo emebom ema den yemfa ani die ne wodo ne yemfa sika so enwu obotom
nti red carpet bokos ende aso ende hia me because me megina so bi ubegina so dey me megina so okay Mr. Benjamin ya da present so ni encheche enkomo aha ana brother bakwa me de jumadi ni nyina aba na wie Kumawood Training Institute Kumawood TV sebra na ma onsan juma papa enye opese osua de we 3D epoxy bra na yen show this Saturday opese osua liquid soap shower gel floor cleaner bra ye betro ni nya fresh yogurt bees making makeups ni nyina e kan biodigester enso so e kan de opese osua bia bra e cool 300 cedis ope emunchemu a wait me a friend numbers na e go screen ne so no ye befa ne no atwetwe enkomo obetime enso so asende usika a register e de amaye ni nyina mu bia no ye beje na yada wasipi aha ene ye di jumedie ni nyina esi one of all mature don ma me di jumedie ebro eye sister Augustina ono na wo VTR Samson sister Loki with MCR Mediopi copy Frank ye da siye pa me VM Ochi Nozo Samson na ye director original Samda cuz me am di jumedie bro me din Queen AJ Hipsy that's the night ever sign Asia yakram Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Achretre ensanu nyuma biti se. Fresh yogurt. Sani esi ye fresh yogurt. Bees making. Sani esi ye ahwene de to ye nsa ni esi si fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, Parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afei so ye besen so achretre 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de nam ye no pe esi ho na ya kyerɛkyerɛw we eye Kumawood TV for ana ahyɛda akɔfa a teacher fo a ɔma ben ɛwɔ nimdie ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ ana sɛ ye de 300 Ghana cedis pɛ ebesua sa nneɛma we nyina ɛde nam ye no pɛ na ɛyɛ baabi a ofiri bia no wo betimi ababi ye nyina ye bakuma ase ɛyɛ ahodwo Atenga junction baabi a Kumawood TV wɔ na sɛ wo fra kyiri na ɛba accommodation baabi a obɛda no ɛyɛ free Jumadi ebaso 22nd and 23rd February 2020. Eti busumi atosu mienu. Nida atosu aduonu mienu eni aduonu miensa. Enumu ana ye sa Jumadi. Eye memenda eni kwesiada eni ye si ho. Se ye sa Jumadi we. We obi bia timi baby. Se wo ye lawyer ni, se wo ye fitani, se wo ye okuani. Adwuma bia wo ye bia bra ne besua nsa no dwuma so ka ho. Eno ti fa number na egu screen so no. Ne frɛ yen sesi a. Frɛ yen was 0200 603 602. Frɛ 0543-596070. Freyense CA na register within a Kumawood Training Institute or say and Sanu Juma Ainfie a Faina Yesvia Tiasimu a Bayer job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Achretre ensanu nyuma biti se. Fresh yogurt. Sani esi ye fresh yogurt. Bees making. Sani esi ye ahwene de to ye nsa ni esi si fefefe.